atemufoɔ tidumienu. Na Efraim mmarima hyiae, na wotwa kɔɔ Safon, na wɔka kyerɛɛ Yefta sɛ, adɛn na wotwa mu kɔɔyɛ ne Amonfoɔ kɔkɔɔyɛ, na yɛn deɛ, wɔamfrɛ yɛn na yɛne wankorɔ, yɛde gya bɛhyew fie agu so. Na Yefta ka kyerɛɛ wɔn sɛ, me ne me mma nyinaa ne Amonfoɔ nya manso kɛseɛ, na metea me frɛ mo no, mo anye me amfiri wɔn nsam. Na mehunu sɛ, morema magye me no, mede me nkwa metoo me nsam. Na mesene me kɔɔ Amonfoɔ no so, na Awurade de wɔn hyɛɛ me nsa. Na adɛn na moafra aba me soɔ, ne merebɛko nnɛ yi. Na Yefta boaa Gilead mmarima nyinaa ano, na ɔne Efraim koe. Na Gilead mmarima no kum Efraim, ɛfiri sɛ wɔse, moyɛ Efraim adwanefoɔ, mo Gileadfoɔ, mowɔ Efraim mu, na mowɔ Manase mu. Na Gilead faa Yordan atwaye twaree Efraim. Na sɛ Efraim adwanefoɔ no mu bi ka sɛ, ma mentwa a, ɛne Gilead mmarima no ka kyerɛ no sɛ, woyɛ Efraim ni anaa? Na ɔse daabi a, wɔka kyerɛ ne sɛ, ɛne ɛka sɛ Shibolet. Na ɔka sɛ Sibolet, ɛfiri sɛ ontumi nka no yie a, na wakye no aku no Yordan atwaye hɔ. Na saa brɛ no, Efraimfoɔ 42,000 na ɛtotɔɔɛ. Na Yefta buu Israel atɛn mfie 6, na Gilead ne Yefta wuyi. Na wosiee no Gilead nkuro no bi mu. Na n'akyiri no, Ibsan a ofiri Bethlehem buu Israel atɛn. Na ɔwɔ mmabarima 30, na ɔde mmamaa 30 memaa aware mmeammea. Na ɔkɔgyegye mmabaa 30 nso firi mmeammea brɛ ne mmabarima aware. Na obu Israel atɛn mfie 7, na Ibsan wuyi, na wosiee no Bethlehem. Na n'akyiri no, Sebulon ni Elon bu Israel atɛn, na obu Israel atɛn mfie 10, na Sebulon ni Elon wuyi, na wosiee no Ayalon, Sebulon asase so. Na n'akyiri no, Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni bu Israel atɛn. Na ɔwɔ mmabarima 40 ne mmanana 30 a wɔtena mfunumu 70 soɔ. Na obu Israel atɛn mfie 8. Na Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni no wuyi, na wosie no Piraton wɔ Efraim asase a ɛwɔ Amalekfoɔ bepɔ soɔ no so.